Exodus tidonso. Na Israel for asafo no nyinaa tu free sinsre no so. Won atutena a wodi no Awurade anum asɛm so no mu. Na obɛkyere nsraban wɔ Refidim. Nso na nsu a ɔman no bɛnum ni hɔ. Enti ɔman no ne Mose hame na wɔse, ma yensuo nom. Na Mose ka kyerɛ wɔn sɛ, adɛn na mo ne me ham? Adɛn na mo so Awurade hwɛ? Nanso sukom de ɔman no wɔ hɔ. Na ɔman no nwinwi tia a Mose ka sɛ, adɛn na wi yɛn firi Misrim sɛ, wode sukom rebɛku yɛn ne yɛn mma ne yɛn mmoa yi. Na Mose su frɛ Awurade sɛ, ɛdeɛ na menyɔme ma ɔman yi? Aka kumaa no wasi me aboɔ. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ, sini di ɔman no anim, na fa Israel mpanin mu bi ka wo ho, na fa wo poma a wode bɔɔ asuo no kura wo nsɛm kɔ. Hwɛ, megyina w'anim wɔ ɔbotan no so hɔ, na bɔ ɔbotan no, na nsuo bɛfiri mu aba, na ɔman no anom. Na Mose yɛ ɔsa wɔ Israel mpanin no anim. Na Israelfoɔ no ham ne sɔ a wɔsɔ Awurade hwɛɛ sɛ, Awurade wɔ yɛn mu anaasɛ ɔnni yɛn mu no nti. Ɔfrɛ hɔ Masa ne Meriba. Aseɛ ne sɔhwɛ ne ɔham. Na Amalek ba bɛne Israel koe wɔ Refidim. Na Mose ka kyerɛɛ Yosua sɛ, yi mmarima ma yɛn na firi adi kɔ, na wo ne Amalek nkɔko. Ɔkyena me deɛ, megyina kokoɔ no atifi, na makura Nyankopɔn poma no wɔ me nsam. Na Yosua yɛ sɛdeɛ Mose ka kyerɛɛ no no ne Amalek kɔkoe. Na Mose ne Aaron ne Hur foro kokoɔ no kɔɔ atifi. Na sɛ Mose ma ne nsa so a, Israel di nim. Na sɛ ogyaa ne nsɛm a, Amalek di nim. Na Mose nsa yɛ duru. Enti ɔfa ɔboɔ de too n'ase, na ɔtena asoɔ. Na Aaron ne Hur sosɔɔ ne nsa no mu. Ɔbaako wɔ ha, na ɔbaako nso wɔ ha. Na ne nsa no yɛ pintin kosii sɛ owia tɔe. Na Yosua dwerɛ Amalek ne ne man nkrantaa no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, kyerɛ yei hyɛ nwoma bi mu fa yɛ nkaeɛ, na ka hyɛ Yosua so mu sɛ pepa na mɛpepa Amalek nkaeɛ afiri soro ase. Na Mose sii afɔrebukyia, na ɔtoo din Yahweh Nisi. Aseɛ ne Awurade ne me frankaa. Na ɔkaa sɛ, Yi aka ntam, Awurade ne Amalek bedi ako firi awoɔ ntoatoasoɔ so, de akosi awoɔ ntoatoasoɔ so.